Chere say Goliath story na ewo Bible mu eye no kore. Because sometimes na me say fiction. Bebe de na kraketwa onkita hwe. Sebe ono no on engage in niema bia on to go do that. Onye niema bia e de sika be ma no. Obede nya sa resources no nti bo pension insem. Na wadi kum Goliath. Na Bible mu yeti ana ehu but ya na demonstrate ya ma ya hu say no kre David ekum Goliath tetebere mu na nneso wa akum bi ama yahu nti ne na kan ko nyina ye te say aban hye nachi sa ye abonofo aban a atwam aban a wabai da bia wo ba ha meka bi be ne ye nnini yo okay eniema bebre wo ho anka e wo say yensa kan na saa asem wo ya meka no so no metresi di akotete se wo hwetete bere na ora Kumase ohene na kasa no wo ka bibi se Kwame Nkrumah na ba na anu adai na obete mantam no nyesa na nka ho nyina ya asante okay broni ma ye na bemfre ha nyina asante territory na befre ha se so 1700s na asante bae no na fia aba bebre a omanyi mu yete ho no na ye nidin ana na ba be ka se o na asante dane man ansa na Ghana eba no baje Ghana tum wiye no tribe foforo ban ni abewuram me pese me bisa na nka obo am se bia ye Ghana 1957 na ye be Ghana no hodi ye hu se we num kitabe bag be wuram abe Ghana fo so obi a wo ho si sa asem na be ka no is neither here nor there wa hu na me ka bako sembi na me dia besi so atu NDC aban we fo se oko industries a Kwame Nkrumah si bebre de masantefo ono ni ye pencil factory e wo Kumase e de maben ono kro ya we ye Kumase shoe factory e de maben ono kro ya we ye pest moamoa wa be say nuaba ni factory aha wo ye bi e wo ho de maben wo ye Kumase jute factory e de maben mamenko education oko Kwame Nkrumah KNUST oye e de mabe Kumase Technical Institute oye e de mabe senior high schools bebre wo honne no ono ne de ye de mabe healthcare the famous Komfo-Anokye teaching hospital ono ne ye mabe eba housing a Patasi estate ahodo bebre hotel akese ye kura abede beje ahoho to say city hotel a be formerly Golden Tulip Hotel Kumase ni nyina Kwame Nkrumah ne ye but sasantini ebe kan bona sembia obete ye Kwame Nkrumah na te se de ohene ne ken no on se sa asem na bi ni na po be ken se mo Kwame Nkrumah hefane na pokwaji afutuo nya ahemfie ho opie ko gina abontia na okoka mo Kwame Nkrumah hwane kire ne se wonka simple no say yes de oken no ofra himfi ho ana obeken nya ho ne be kire na anu adade na na ken no e confirm Kwame Nkrumah na wanwu nepa wo ye nyina because of say Nkrumah de memma wunti ati abono so nti no betan Kwame Nkrumah nti some video bete Kwame Nkrumah na won pay asem okay eniema kese a mebobo ye osibi wo bono it is enka bono ni asante gina amwan na nka e wo so ka sa asem no ka bono mu na wo se ko mu yini na mom memma wonti atia minima bakosem ma kenkan minima de mede yie betu yie esan se ni ade da wamfa nto a ofiri tonti Kwame Nkrumah betan no nti se wo ya ban mu nipa nle na wote ho a ne Kwame Nkrumah ye ifa wo de ye susudu ya se watimi asi factory schools industries akese sei me the current NDC aban se wuntimi nsin nuru ya even ye si we numpo no bedane bonu ya yefo bedidi wi e bedeba no twitwi fam nti ye wo ne beba abebo wa baso se abehwa because
Sa ne ma we nyina ekọ obaga na ha hene be ye portrait pa anya doma da be ko lanche nkokọ nkete ba mfa nkwa asante mantamu in a week mampanya nkasa timi ko home prenu na afi omoa bloggers in bi te we sere ana ye we osaje fu ye adwuma ma be wi enu ba yi na ma we power day nya omo na ye saade no den na nne omukro ya 10 for free mu say abanya mu mpanyimfo mom na hye abonofo achi. You see wa start yi bonua ye deko nti se wo ya aban mu nipa nne na wansua mfiri tete abakosem na wamfa antoto nnade we hu na se wo se akokọ besa akere akoroma wo sa akere ne mpre ha nyade a ebeye ne fe what you say na anokwasem ni de oma ne gina so a wo ka sa asem no o be pe sympathy ni nyina so di adanse se wokọ German South former MC ya na owo ho me monidi manu am didi me mfa monidi okay because say ka say obi honorable a nka e wo say wo some special qualities bi wo nimdie bi but papa na mama hu say wo say nimdie no nti wo ka say wie na me wo sumu me sokane a me de hwe nanim ni me hu so ye panyini nti nyaade a me mekọ akọbọ say nipa ni din o hwe na sem a wo kan na obehwe se de hene na hyeda ade esu te se bibi nkoye emfa ma no a e kire se brebi na be hide behind obi ene de ye de be ye no because ne minim ni sa ahenie eye kromafo no ne ye bepe ne minim ni se MP ne kromafo pe ne beto abama no ne minim ni se president ne kromafo pe ne beto abama no nti wo sampa be 99.8% achusu be hene abepe no hene no ko ho a police ni nachi hene no ko ho a soldier ni nachi hene no ko ho a fire service ni nachi immigration for ni nachi me kira security services personnel ni nyina bia ni nachi nanso kromafo na hu se eyeba sede amamre ni amane kwan so said the brafo ene ahimfie abrafo bebo behene ho ban saa bi ne bebo ne ho ban ba bire bi a etwam he no obi a opese o impose ne ho wosampa wo kwa police fo a ekodo so sin nipa eba behia no nti de saa MC yi beken ene ne hene ne ka se ne mra dan nti wo gina so atufu se mra ye ninka so yi point ma ya hu se saa basa ya ekọ wo nyina na binum nsa ne hye akiri ne na opese o kire no no but ye nne ye kasai mmene ne abanya ya wode abo se bi a ye na ya samodu ye ko wode saa security ni bi adi na chi wa hu bi da nti sawo de ho ye ukrom me pese me komi krom na nso wa ma me soldier fo ni police a me ntimi nkomi krom opese o kire se we mama dwene ekọ abebo bi aye nananom buye be de huriye unim huriye tete fly okay aboa huriye osi achechide achikwa anaso obutu achechide achikwa nyade a obetimi aka shell no kura akwa akoto no the same thing ne sa self imposter na opese oye ne ho impose ne ho sampa sa bi ne wo oye no okay but asante so kasa o kire se onu mum ne hene ya gazette no amraba no kwan se odi hene asana ko court kramo ya bua na bem se onu ne hene asama eni adanse de se betwa bi ede ye adanse ohene kase bi wo manyimu onu ne be kire me ne wo aye nye hene se gazette ntimi mo obi nye hene wo hene ben ya mi bisa mama otin ko kana bentie kana tifo ntie okay oh ye di nkomo da sa something na ka se gazette mo bi nye na fan kransan issue ho ena man be make a statement se gazette ma onye na ne de gazette be gazette ye mo bi ye hene nti se wo hu sometimes say what the emotions can sema ete se what the second si fam dia hwesoro wan kasa ultimate to o se kan so
nti sɛ ɔhene yɛ tufo sɛ de wa bodi sɛ gazette ntimi ma bi nyɛ hene a ɛne ne ewu bisa me ansa bɛn ne nka so bɛma sɛ gazette ma nipa na nyɛ hene amamre ne amane gazette no is just statutory recognition what I say but yamamre ne yamane a yedi si hene de sɛ yɛ beto ye be pass